Abusiafo na efia da November bosome da toso enna baby awo bia ya mo ha emu akwaba ensemo eko chiko breman ko bata de etwa krenke wo mamu ni amanfo nkro so a mo mpetrepene mpatra pamagia tum samofo pani susu anya adaje atwe akonya asi hu ne de bekokoto ne de manso beba ne de ni chibubuo beba ne de mabonum a mobetwede ebrewura fie nyina no waye frim ya sembia ni ho ya baby awo bia wiei ye ba ne de ababesomo ne ba ne dos Mrasweja fasha asi ekam ade omusi petro ni boy edendodo ntebe ya empenimfoma kwan no mumre adwuma bienu pe na wotwe bia Lawyer Martin Pebunso akasa kyerese mampanyi na do na bede akire eno ne kine ya won mfom dwumadi ento ena osofo esikasa no ntucho so yero akano free ata kyerese wo mo kase yenyinadi no wayi wo ma no Opanyi Pebunso akasa waso magane yesi entomago ewa abanti o ne ehwe ne yie efa ne fango ehwo sensem so na anu ada na cheche for the betu dwaso opani bia mampani na nadu danko akufo do apa no so mehwe GS so no wo mo empene so nti omeko strike no mo de ahyehye so ne am yatese aban abam yabekon kramanta mo pokra sene yatete akyeresa busuan kwanhia bia si na mu nsem no eyedeja Arabi susu akwakowie obi ba wo mankese mfimfi mantamu mamu nsem akwakoyedeja Wayne nsem awodo bia ana wiede kiasa de tie ne nyina daba so mo shan soen sansam wo yabeken kan nyina da yakruche ade agu yen website ho aya www.sompafmonline.com Facebook aya Sompa 93.1 and na YouTube aya Sompa TV aya marenfi se wadwonkyera na sesusuye no aya fafa brabra pam ye benya daje ne akenkan kama ediamao ana wiai ye ne abakenkan samwa yensam for panyero asante abo Benedict wadoma sam krogen ediama ye ayeme akosia ajewa kodie buaten menimia nana yabo amalibia boga ensemnini amzafo ye demo hyase de afrim rasweje fiem na mama no tuase ye rasweje fo na yekoto santere wandogodogo lai to abayi wo no madwe mempra koso ye Miguel ade chibia na ja oso mo kotera rasweje fiem kakra ye ni no semra ema my konkro Ghana minu mienu Ghana ma Ghana kwa menkroma Ghana fa na ntuma papa fa na ya pese ene na digidon papa bi efra na ena adwuma mo koye no ena rasweje ni Mrasweje fiema deshia omo so jamia bato mpesu aso ekokura base sesi ahokyira bomani mododo na de ba ko a Ghana for Yesu hu pa sesi eye petrol ni diesel bo Mrasweje fo no eboka ewo hododo enti obasra Mrasweje fo no se wo monyintum na se ne da bia na wotwe bia no omo ba adwuma empre nan so ewo na wotwe mu no Mrasweje fo no anyintum na petrol bo no a apagenti no enka abro so a na wotwe bia no omo ba adwuma be emprenu a na abwa eka omo bo petrol ho no abrase kakra Mrasweje ni owo Mrasweje fiema deshia omo so jama baton pesu aso Honorable Thomas Ampem Nyako ene kukukura semi baye ni enkotie si no sika asem no pa o Mrasweje fiema enano pay. Light was on and I asked them to fill my tank. I got down to the shop to buy something. When I came back, 3,000 cedis was my bill. 3,000, Mr. Speaker. I had 2,100. I had to call my colleague, Honorable Jaja, to send me money through the Momo that I'm avoiding to use before I was able to pay my bill. So, Mr. Speaker, looking at the kind of business that we have, is it not possible to consider? We can stay for 6 hours a day. Instead of coming 2 hours, we go back, drive here 2 hours, we go back. Part the day, if it's even 8 hours, we'll be willing to stay, do the business for like two days, and then save the 3,000. That way, we can save like 500 cedis on 12 every week. And this will also be in line with the proposal by President Mahama to organizations to allow those who can work from home to do so, because the poor situation is killing us, Mr. Speaker. Abusia wa Mrasweje ni owo Mrasweje fiema desho mo so jama baton pesu aso Honorable Thomas Ampem Nyako ena yete ne nkana wo chese ne de kra no a wote parliament ya wo kokuru sase mo yaba no eni nua Mrasweje ni bi ena okobo no bosi a onya kakra ma no ye otimi eto petrogu ne kamu a wotu hwi e de aba parliament wo enti wo stress a wo che na aba no ene petrol ni diesel bo no a wo ntimi nto no en Mrasweje fo ne nyintum na kana wotwi bi o mo ba adwuma ma na bro so
kura no empre no na nkoma pomo baabi atena na no si ya and a majority leader mrase odwani a o mrase odwafie ma de so mo so me abato mpasua so a Sompa FM butuo honorable Seche Mensa bunso che say ura no ne nya adwene no busa ne say ka bai anu yusu. The member for SU German has about, he says he spent about 3,000 for fuel. That on account of that, we should perhaps be working for just 2 days in a week. Speaker, well, I don't know the quantum of fuel that his own vehicle was able to absorb. So I'm not in a position to comment on the amount that he spent. If your vehicle has a capacity to store about a barrel of fuel and you buy 3,000, Mr. Speaker, I may not be in any position to sympathize or maybe shed tears for you. But yes, we all recognize that fuel prices have gone up. I mean, we are all in this country, we all buy fuel, but we know that fuel prices have indeed gone up. Of course, we may disagree on the cost of it. I'll relate to the price at the international level. I know that crude price now has gone up. It's escalated dramatically. You do know that. Of course, the other factor we must also admit is the strength of our local currency now. So the combination of the two factors, one must admit. But having said so, Speaker, when we are in dire circumstances, that is when we are called upon to increase productivity. And for a member of parliament to say that we should be working just 2 days in a week, the Speaker, that is a very apocalyptic declaration from the member of parliament. What will be the effect on national productivity? This call that you are making. And what will be the effect on GDP? I think that really is an unfortunate call on us that we should be working for just 2 days in a week. Mr. Speaker, and he says that President Mahama has made a request for people to work from their home. There's only one president in this country, executive president in this country, and nobody can pretend to share power with that president, whether it's a former president or a future president. Abusia we amraso adwani a wamraso adwafie ma de so mo so me abato mpesua so no akro na dom kese a wamraso adwafie msese we candidate da no honorable Seche Mensa bonso ne yete ne nka no a wo chese ne nua MP no kokukuru asem ne bae no wone ne ya adwene a enyeye emwa o man no ne nkoso ene ne nkanko na abusia ye nkomraso adwafie mu hono mo ne yekuti bese for a professional konkonseni a oto ye nkra osompa se ye ne nkodi nkomo ne nkobisa se enti saa manso we ne nkomo we ebae no ka ema kosi sei obaya ma hen meji so minia mejiri se mpomu ye oba de adom ye ho ya ni enti emre so German MP kofa asasem we baye a honorable Seche Mensa bonso amfo aso no MPs no edi hu nkomo ema kosi sei minia na menda waseni afanya wode amame awiai sede mrashebedwani di maso German abato mpesua so ononyamfo nyako ampem odi kyerese ene sede fango boaye den enu ntinka wo sre se mrashebedwani nhwe na asetena no enka omoma no da baako mienu ewo na awotwe mu na ebra majority leader ye wono ano ye mrashebedwani di ma de hye wo so ame abato mpesua so santimantem wo yi ano no no kyerese ewo musa fango boaye den ye ne wukwadwa nso a ehwososo ne boaye den enu nti no ne nyina ne se Ghana fo je beyire ye ho aya adwumaden ede abo aban na emom no kwa ne ya de sede ye ani nua ne de abase mrashebedwan hwe no mu ne omudwumadie enamienu no wone ne nya adwen esanse ekoba ne sa ede owrene ahokyere ene baba beto wo man Ghana so na esanse wo ye leader na wo yi anu ni ntino ekoba ne sa no obi antumi ankasa amfa ho biem enti na kese wo ma kameno na kwakoda o ma amfo aso wo ma kamena kosi enu de atwam but wo ma anyi antum
sɛ wɔn bɛtena ase ɛda bienu na ɛno deɛ waka ne kɛkɛ nanso Mmarahyɛbadwa no anyɛ ntom. Ka enkema kwan ma enkoma ba adwuma ma na bro so na wotwi bia no omomre 2 days omabo asem na to agu ɛno deɛ wɔn aba to agu esan sɛ me no kasa speaker nkasa nyi hɔ ɛyade a first deputy speaker ɔno ɛna wɔte adwam mekyerɛ Joseph sɛ wɔ nsu ɛno nti saa call we sɛ nka speaker nkasa wɔ hɔ a ɛna nka yɛbɛhu baabi a wɔde pomasi bra ne ebesi nanso wɔni hɔ nti no wɔn antimi anka hwee nanso leader wɔyi ano wɔnya yi ano no ɛnya de a ɛbɛkɔsi aga na sɛ wɔn bɛfa sɛ wɔn tena ase da mienu na esan sɛ wɔde kan kasa wɔn tena ase nnafua mienu a ɛde ahokyerɛ bɛbɔ ɔman Ghana mu. Ayai ene so adwo asafo mani anhye ne so hɔ Nea yɛ tete ne sɛ yɛ nyinaa te sɛ ma yɛ maame no wɔfrɛ amonɔne abɛpue mu ɔman Ghana mu na mmom deɛ yɛ tete ne sɛ nyame yɛ adom a ɛfiti ɛbenada ɛkɔ no wɔbɛba adwuma. na je say next week Tuesday na mo tete mo de maso toto fo no mo tete say ebia next week Tuesday no beba adwuma ebia efiti brada ekọ no obeba adwuma bedi na adwuma sem na Mmarahyɛbadwane a yato ne so aba besi na de efie ha wo ma ye hwesi so empo ebnada no obeba na se wo ma eno kra ya asem kase mu a Oba ya ne miemfa unsi ai why miemfa unsi bibia ni ebesa ba wonche ye da sepa ene wa ma ne hwehwem a wode ama ye nua ba nana ya ene si ya nam wo man Ghana Mmarahyɛbadwa fie mu a yakɔ ne nche ne Mmarahyɛbadwafo no nkomo a ene omu di ye se ene ma ho kyera ba ɔman ni mu ene petrol bo ne diesel bo a ye dinti no ntinkie ma kwan na nkɔma ba adwuma na wɔtwuma ma na boro so kra no 2 days na nkomo bedwendweno man no na nkompom ba bitina na ka omo bo petrol ho nya asem ketwa na ene ankosi aga no ekuo bi nso akeka wo ho abom se fre nyame yadma wo kyena de kro no baabi a o man no ho kyere fitaa no akwa kodro ne yepa ye ho a ye hunu yasene mu no wonom so ba ye ye kyere de tia ban no edin eda so ayekume preko demonstration yanim sa di mra bi atwam wo TV ebra mampanyi na ado no nyanya mampanyi ne wadi kuo bi anim na wonom ye ye kyere de tia ban ya no tia akonya so sa pepe bi na kuo yi akeka wo ho abom a wonom kyere se fre wo kyena kɔ ba bi aga na akwa kodro de enya do mba kyena se ama fofo da ne wo mai kwa de biara da na panyi pa ye obo adom ano de makuo yi lawyer Martin Pebu wane nsɛmtwerɛfo akasa kyerɛ sɛ wɔhwɛ ma Ghana ya mamra no de ye adwuma no anyame anim ni atakafo 21 hono no ɛka bibia de di pefe sɛ nneɛma nkɔyie Ghana fo ehuna mane ahokyerɛ wɔ mayi mu na nneɛma nyinaa ekɔgyingyan a wɔ mamu no nyinaa wɔ tumi si etumi ka kyerɛ mampanyi no te akonya so ɛna be de akyerɛ sɛ akonya na afa de ayeye edimo nso so nam so nti wɔ ka de akyerɛ Ghana mampanyi na dankɔ akufo ade na be de akyerɛ ba omia sɛ ɛna ne kyerɛ ya wɔ mudwumadi a wɔ mudi omu fanto sanse ba bia wɔ mudi ɔman no akɔ akodu no ɛyɛ ya ate ahwe ano no ya hwe ne yɛkɔta mmara mu a ɛde asɛm kɛseɛ ɛna bɛbrɛ oman the Juma better from there be in the 60s after Kwame Nkrumah's overthrow no you obedi so Lieutenant General Ankara sojani ana no kuretuo ne ne ekeka ho nso ye born no subo say or the 6,000 akoma bribe say yenye pose na yenka say ono na oye the most popular in Ghana ne ne ekeka ho ye born no sa subo no or the Ejuma to form koye me nuanom sojani o ono mo dictatorship military regime in the 60s Lieutenant General Joseph Ankara ono a we sojani enye democracy kra otimi de neduma to form ekoye ene o man penye Kufuado fe ade a wodi aye sisi a amanfo dwetire ahye omutimi nkodwa bio amanfo wu ebi ntimi ntonro ene ne yekeka ho nso man penye ne nebusua de omo ayeye this cannot continue family and friends yentimi eye wedi kakra eye omunko na ofoforo mbra na speaker ne ba constitution ne kire say speaker ne ba ya na che say so man panyin ne Dr. Mamu ba omi ohuni ho a speaker no obedi o man panyin na constitution na kire speaker nsa o say only for bosume miensa and within that bosume miensa no yenya ahomboa na yenya elections so that by the end of that 3 months no ye wie elections no so that yenya o man panyin foforo ti o say to aba na me nuanu mamu nsuro kunya gidie se o man panyin de nedwuma to fom pem na ba nyanso kɔ a hwɛ wiase ma fa nan nyina o mbɛbɔ mu nsama man o ma be so yi mu o mbɛboa yɛn
people will be so excited and happy that the right thing has been done that they will give us better terms. Omo ayedi omo kani you know, hwe ombehwe mu na omo agugu mu ama they will give extension, that extension ne yekeka ho. There will be so much goodwill. Sir, so much goodwill. The international community will support us. Until me and Suro say, oh, man, penny you are. Every now, and said, oh, man, penny be Ghana. So no, send a Ghana. Oh, no Ghana to us or mine. Sansuna or Chino Niswa. You bet where you need. Okay, it's your bekoso akoso. Until Munya Gidi, Mamun Suro, a be say what will happen. Vacuum and your vacuum. Constitution say, man, penny, ne vice president. I bet you chief or Muniwa. Speaker na ombedi president now so say speaker dia 3 months. I was your way a lawyer Martin Pebu na watch them was Ghana Mampanyi. One of the Chafedia, one more de be a year. One more source of Sansa baby, your mind a cacono, a water. I was here, Gusua, some parent 3.1 FM, we are prime to break us and some baby will be an Gusua. Yadema must start be a bien what Jane Janun Susie. Faber Dumia, Wabra, okay, home, our social media platforms are doing in us. So the kind that our Hodoma that say Emwa Kwaba, Afena Namko Mukwa, Facebook, a Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, na YouTube, a Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana, or Jane Janun Susie and Mopia Honomoa, Yagusua, Yabeka Siamamono. Yebe jam ediama mo yento akase no so ne yemfa mo kosi kasam no ntutie mu ene yewura kenu furiata eja amanfo so de agu ni chem so mpereto mpere no a won fa adwuma no nto wonom no nkotera fie enkodwendwene ne yade ho ne nadura obenum ho sense obetera ho no se finance minister wa bro man no so no yehunu ne yakobia na sa papa na eja no a amanfo so de agu ni chem no wate o wate ne wayi amanfo no wo se we so finance minister ono no wo hu ne ya waso nsuo waso nsa ekoma de ne pen kese wabre pen a nyomu ye yende wonti wo mu kesi kra Association of Ghana Industries for ene di wo mu dwuma bia o mu to nsa frɛ ne so o mekasa wase ene wo se na no wonkote nkote a yesi MPs na sɔre twobo ye yempam no wase ne nyina wate no no de no hu da akwese kuraba no twi nyina wo hu enti no mo ke kare de enka ne kotu kra ne mpesa aka ne shete wono no wanya ye na adwene se o my Ghana sikasam no obehwe so ne wakukuru di akwa kogina ye no eno a ena sese wo ye no. To assure you that you have a finance minister who has gone through all the pains and aches, and nobody can really come and say you don't understand what we are doing. The question is, what resources do we have and how we're going to deploy them in the nation that we have, and how do you stand firm in very difficult circumstances, but being very confident that the nation is purposed for greatness, and you are blessed to have the opportunity to lead where we are going. And let me assure you all that your best bet is still Ghana. We can do it, and we should do it. Abuso antiwe so for sikasa no ntoto so yero akanu furiata Association of Ghana Industries for dwumadia omudi omoto nsafre ne so omfuna ni munyam emetechi no desansem no kokotu dwase wono no ne ya nyina wahu ne ya pa kowani a wotena no ne nyina wahu enti MPP for no church of parliament chenchenchena yempa no de enwe no ena beka ne kotu mpede mpesa aka ne shete why na adwene se obesinkete no atoto o man sikasam eno no ntoto ya dia maye no eno a ena ogusu a wo ye no abuso ya nto akase no so ne mfam nkonsam fufrum na no ada na samba ka hye ne so a omahene ya dubu asetena ase anoma wiase nyina che e wade ache bia dwumadie so wo Sompa TV ne Sompa FM so eno ne yewura eye kabonu kodi nkomo wono na nagrate National Association of Graduate Teachers odo ma no se pane kwanchefo kodi nkomo kobizan se ya tete ye de ne nam ne ya tete se wo ma fa pra bi se nyankopon ya adoma na fie meko strike teacher fo nyina ade o mo se pani bia man pani na nado dan kwakufu do apa no so onko director general a obe Ghana Education Service so no wo mo empere so ajize man pani akufu do nyina mfiri wono mo a wo mo ko strike asemi de sa entity ne se ne wo ma hye strike na se ama abaya bam efro mo eno mo ekwakoyi meeting na meeting no mo kwakoye no ye ne opani Martin Opoku sechira wa bene ewo apedie ene adwuma ye ho nsensem enkodi nkomane nkubusanse saade wei ebebo mai no opani ma hai ye ja opani megini sempom ye jamdando boko
Yada Rade ase na openi Martin Opoku sekire baby e gina sesi a teacher for asori se man pani na na rudan kwakufu ado apa openi bi so onkoda GS ya no wo mo mpere enu ntie ne wo mo ko strike ya wo mo de adwuma to wono mu a wo mo tifie ama labor and employment ministry afro mo so mo mra MA meeting sapapa eni yetwade ato wa mo man no yo mini ameda wase na machi ya watie na wie senior wadi kan aka no efa appointment aba ama union for a wɔhyɛ sa dwumakuo na se ɛkɔ ho strike se wo hwɛ emra yɛde yɛ adwuma ɛwɔ ɔman mu a Labor Act 2003 651 ɛma yɛ ho kwan sɛ adwumakuo etimi adwani association na ɔmotum form union entina ama sa adwumakuo yi aka ɔmo ho aboma ɔmo kyerɛ wɔn bɔbre saa mra na nso ma kwan ɛma adwumawura a yɛ employer enso efa nipa no yɛ adwuma na asemba se yɛ ana ɛha adwin bebre na nso sɛ yɛ dimbra no to Labor Act no to ho a Labor Act no hwɛ the right of employer na section 8 ɛkyerɛ sɛ the right of employer includes the right to employ a worker, discipline a worker, transfer and promote a worker. Sa right we ne adwumawura to me adwumawura ye obi a wafa nipa a wono won adwuma enti sɛ de sa right yi ama adwumawura de a sɛ de two we ho e befa ne sɛ aban na ye adwumawura na mbom aban yi nipa no ama na koda enipa kuo bi ano enti tumi no ɛwɔ adwumawura no nsɛm na ɔmo nso yɛ wɔ twaka ɛwɔ na sɛ wo hwɛ we di a nke sɛ akomato ye mu ɛba esan sɛ adwumawura no ene yi nipa ama wakwa akoye adwuma ama no emu no ye hwe anakatua ne ne nyinaa ye adwumawura no na betua ene be ye ho adwuma nanso woni sa adwumakue adwumayefo na ekoye adwuma enti ebe stress eduru samre a abotoye mu ene eba na abotre enye adwuma esan se ye ka se ye mpene emma nipa no emma de na ye se ye de yetumi e kire se adwumawura no enni tumi so betimi afọ bi eno no aye adwuma na mmom se ye de mrai aye adwuma de a na employer no ewo right se ewo se ofe nipa no ye adwuma na mo one adwuma ye fokuro bi na ebe ye na omo wotwaka ewo ebia na omo wonsem bi efa sa nipa yi ho a abadwafo etena ase na omo ehwehwe na appointment mu ne ne ma omo betima rezi na ye afutu ama adwumawura no se adwumawura no odi sa afutu e ma no na se wamfa na afa bibi si akira na obi ahu se ampa nipa na wono no ba no bia niema ba kumienu efa ne ho a emoa enti na ama adwumadi a odi na eden ankoso na mmom se ye kasa ye mpene na se bia nipa no so nimdie bi wonimu a obetimi de ye adwuma na enu nti na ye bonsu gu a na enso ekwa akwa adwen enti ye besere se esa afa nu nyina eto omobo ase na ye de anobaba ye masa appointment yi eye adwuma bia minim ne wo omo nhyehyɛ mu a aside the Labor Act no bia omo nhyehyɛ no bibi wo mu a eye clause bia bia adwumawura abusu de a na eno nso ye soronko na mo entisa na normal employment senia ye anase adwumawura ne tumi a ode fa adwuma ye ni de a ka besere se ye nto ye bo ase ma abotoye mu emra na emfa ntiase emra na niema enkwani Mr. Secretary say atese Labor Minister afre achechirefo yi so omomra na one omunsia na nkomo bia wo bia wo munni saa de we ya Labor Minister no wo ye no enye se bi nsuso so ohunu ene oba beso so omo so a bia na kire bi another workers bi ekwa akosore se moyi we ye ntiase ntie nkwa adwuma na oman no ase obi a ye ne opewu ana eno na wo kan ne wo mu ni se eba se ya e wo se employer nso wo fiti prekope enka se bia me de me na esi fam ye ne a me petumi no wonsem den so be hia se wo beto wonsa afre wo na wa kire ne enti a wo si sa aginan se ne american se anye sa bia ebi nso beti esi baabi na eba sa na ye de fa he because eba sa na che se wono na beditati ama adwumawura ne a wo se wo ye se mu wo ma adwuma mu ifi so adwumawura bi na fa mu na wono no ya adwuma na se ose ofa obi a so nipa we de ye ma won fa no ma ha eba sa na se wan fa nipa na mma
adwuma no na kyese workers no na ekire adwuma wura no nea ɛwɔ onye bia na workers no nso asɛm a ɔmo ka no entiasie wom nanso ɛba sa agye sɛ adwuma wura no gye saa nsɛm no na ɔno nso de tu nsɛne ani ɛhwɛ sɛ ampa nea wɔka no ɛyɛ na mo ɔno taking the decision ɛka sɛ bia upon other reflection sober reflection of what has taken place no nea asi no nti no me gidi sɛ bia yɛ de saa nsusuye besi nkyɛn na mom enkoye sɛnea ɛkɔ so seesei ɛba saa ɛmfa asɛm papa ɛmma enti na na meka sɛ eduru saa mmere a sɛ yɛ nyina nya ntoboaseɛ ma yɛhu sɛnea yɛbesi aka nafa sɛnea wokan go betuma sɛ me na mede badwuma me na mayɛ sei nanso ɔne nipa bi na ɛbɛyɛ adwuma ɔne wɔna na ɛbɛyɛ adwuma ɛna wɔn nso nea wɔdwen ho no yɛ sɛ bi adaakye bibi besi yɛnya abotrɛ na yɛnhwɛ bi akora na ɛbɛboa saa teacher union so no ama odwumadie kura konkan na ebi akura edu sɛ ɔkɔkura na ɛbɛka sɛ o ebenya anka nipa yi ɛwɔ hɔ enti abotre na ɛwɔ sɛ enya yenim ne ɛwɔ ne mu yenim ne nipa no betumi ayɛ enti yɛnhwɛ na yɛnhwɛ on its own merit yɛnhwɛ kwan yɛbɛfa so yɛbɛkɔ yɛnim yo ɔpani matro poku sɛ kyɛ ne miyɛmfa nsia na meeting no mu wie a anwumre ne bɛkɔ akosi bia no yɛbɛsa bawo na so na yɛba bɛdi ho nkɔmɔ yɛda se pa yo nyame nhyiraw pa ɔpani matro poku sɛ kyerɛ ne nana kɔ akɔdi nkɔmɔ no oyɛ obi a wabene ɛwɔ apɛdie ɛne adwumayɛ ɛho nsɛnsɛm ɛno no pa wade akyea bi adwumadie soɔ no nkɔmɔ twetwe sonko bi kɔ so na nyina no yɛ Ghana yɛ ho ntia na adeɛ baako no ɔmanfoɔ no dwene ho paa ayɛ fango yɛ asɛbrɛ Ghana ban ɛto ade hyia binom yɛ a wɔnom san so ɛkɔkɔhwɛ si ɛbɛnya fango a ne boa no ɛfo na ɛwɔ fam na sa yɛ papa ɛbɛboa Ghana man ɛnam so ma ɔmanhene yɛ ɔde boakye wɔne executive director Adema Institute of Energy Security Nana Mwasi Otoson di nkɔmmɔ ɛma nana kyerɛ mu sɛ nyame no kwasɛm ni Ghana deɛ ya tena sɛ saa na dane da nyina yɛsi yɛntoma gofi ɛwɔ mɔnten so ma Ghana de hye nom enipa binom nso hunu yɛ bie na wɔse wo hwɛ mu a wɔma Ghana yɛ wɔnneɛma o nyankopɔ hyira wo hyira wɔ man no wɔnhyira yɛ kwa ɛnneɛma bia yɛ wɔ so wɔde dom ɔman na ɔman tumi to mpɔn bia wɔde ma Ghana nanso yɛhunu so hwɛ enti dan da nyina de yɛma kwa makwasi broni ɛde na dwene ebiti Ghana ne yɛda so tɛdeɛ tia na nkanya wanwa Satam oil refinery wɔ hɔ nanso so dane da nyinaa yɛkra yɛfa ngo de kɔkwasi broni kurom na wie kyerɛ wɔn masa atɔn de ama Ghanafoɔ sɛ yɛmfa ne dwuma na nka wɛ nyinaa seɛ no sɛ ɛno na wɔkyerɛ ban no sɛ seɛ de hyɛ pɛ yɛ adwuma na yɛnkase yɛatena se ate yɛ ho ase ɛnneɛma nyame de ma yɛ ne yɛhwɛ so yi a ɛbɛboa ɔman no paa ne yɛnya sɛ lala yɛ da ne da nyina da yɛsi nkurɔfoɔ maman so fango a wotu yɛtubi wɔ yɛ kurom ha fango a wɔnea yɛwɔ machine a wobɛtumi anua fango no bi ɔba ne dan na gya a wɔnkasa wagya pade a ɛwɔ na ɛfi wo man ɛkatena pene maa kɔ obi no kurom a ɔkɔ nso tu fango ɔnua fango ɛkagye no den na wɔyɛ wode no a wɔwɔ ma mu igya ma ɔda hɔ na ogudu ɔresɛe ɛde wadwen bobo a na ɛbisa dɛ ana yɛdwene president ana yɛdwene ɔman no ho nti ɔyɛ ahoto na yɛsɛ bisa dɛ ɛbaade na wowɔ Abuja bi wɔ a ɛkɔrehwɛ a ne bi wɔ ha mpanyinfoɔ sɛ ɔrehwɛ ade wɔ fi ne wɔnyɛ bi a na wɔkɔpa do na wɔsan so kyerɛ mu dɛ ade wɔ fi so a oye na wara egya a wɔdze na kɔfɔ wɔtam fi ɛwɔ paado da kyerɛ Abuja bifo dɛ na so wɔ ɔyɛ no bi wɔ machine a otum nia fango na emu ɛwɔ ne ntum anyɛ nti ne ba abɛgye wɔ na nia ne bi na tɛw do mam na Abuja bifo no wahwɛ wɔn nyinaa wakadan akyerɛ oye wɔbɛtɔn ama ana wɔbɛtɔw do ama ɔyɛ market nankasa no ɔtɔ dɛ ne na wɔtrade kokoo na gold wɔ wɔ na platform na wɔwɔ no ɔyɛ transparent obiara ne yɛ tuom the supply demand dynamics Morocco ba baby oil will be the oil ni ma ebono ko nara e wo Ghana e bohu efe e wo Ivory Coast bohu e wo India bohu it is transparent so the price is what it is if you knew wa o ba so do bring na wada ma wo na anye bia mbisa ye fango na yetu aham yɛ tɔn da mobi ɔda kwam na nna yɛ so di bu yɛ de mana embrama yɛ kwan dem nti na wo sime dɛ wɔkɔ ɔhwɛ fango a ɔno bu wefo na ɛba zan ɔyɛ more stable than what you have na yɛ fan kɔmɔ fɔn toto ma yɛ nanom na yɛ mbɛbu fu onyanta anu
I know what you know was also a side of Fatima, you refinery, no, and the Shaston company for better media go aquam. Samoya refinery, but the new Kwame Nkrumah and anything for the shots with a capacity of 25,000 barrels per stream day. Naminat Mao could do and everybody in the year Samoya refinery, which might refine 35,000 barrels per day minimum. Not sure that they can meet at least 50% of our domestic demand. From where you may be and your crime in the funded, which may produce that money. There now. Machine error and now refining not to the base event. Tomorrow refinery or one more thing. You have a machine be now and it through the be now was in your fango. A cold day on your the major one and the other one for you are which my Juma. Until the crude distillation unit feeding you or your fit or your proper is in good condition. Over to my near fango. Mark Canada was the fun only because of what the 1 year. Being nice today. In a training, the Mara refinery has not been efficient. Need you mind on saying for Sunday. Niara used to the airplane, the air qualifier, get a fair answer. The alpha temple, the admitted now on shot and the make it to work. The only video one make it to work. My air so you can go up. I want to choke. That is what comes to occur. But Yamena Donara, over the past few years, union is will be there. The refinery needs to work. Anyone to be more the fund will be fair to achieve that 1 year and 1 farm manner. Now the figure of the 1 year manner. Refinery to it on near farm now or charge every barrel of your body or charge it between 2015, late 2015, 2016. Both oil storage and transportation company limited, a final company. What for fun going the back? Not that much. And oil refinery to 1 year man. The boss not about what on that day. So which year talk out there? I don't know and who's the king. Fast forward 2017, 2018, 2019. They talk and no. I was only at and Kenya Panya Quantra for your Institute of Energy Security Watano. Nanam was see out of son. Now ya kwa mano so na ya kwa kodim komo e de afrin kramantemu. Nia ya tie kire mu se kan kwanhia bia si e wo pokua se de ba fanko kwantempo no so. Kwajo ba fo na wo kwajo ma han. Mejo so mini aba. Na pom ye de. Oh yesu adom bia boko la mo so e. Erade adom kwajo we de anti asempa e ba no se ni. Hey, I was saying, you know, say over a year, Uncle Barry, a quantum bonus one. Construction work, cost to a Ministry of Roads and Highway, and a yes, Jumedin, and say, Pukwase, Amasama, and a sense of one quano. Quambia, Quaya Highway, Okukumase, Okobolega, Guatemala, Ubia for by Qualusha, in Chabana, she said, Omumbi, Quanin. And no, and Jumai for a yes, Jumana, site or Muya Jumana no moon say tipper track be all loading your mouth from a year cement or no need free. In fact, say Kumasi Edin and each a young cry. Oh, true, a Pokwasi a jahe bahono ede core of Uncle Barrier on a sunny into a draw no fairly break. And as I said, or call any more cars, it didn't mean which up almost so and or divert a yen is still you know. At the call and chain also sooner construction works no air cost for the road no into my father what a site or muye jumano back what would jump on our direct traffic no and a car no and you could journey more which you follow so and what at the creator only you know or she a bo and you go a site or so no would you could dream more as a car in moon too far swap. Send ya mino kasa nipa ba kwa no direct traffic no e hwere ne nkwa and at creator driver na no so cementa or ba no so ene ni mate so pra emu odin ne adwuma efo ni bi enti eno ne are wo sem a abetodwa ene awie anopa e wo ye pokwase ofanko interchange no so na de no direct traffic here ne wa free mu wa hunu ana Madam, say yeah, say and just say be aware or do you on direct traffic. The car no fairly breaks ano force na ereba no na ojane the left side and right side maybe are blocking to no own timi enjane into no car be to share no so prekope into there or hu share na enye sa ene kwenti ba sa de ma apopro so e wo site o mu yedwuma abrofo ne e Ghana for mu yedwuma o site ni na obi a dwane ya omunyina epe baby find excavator we call any isi okra no car no eko choke excavator no ma excavator no kwa no so wan peja eye ne boom no kra na anka no crampon ke betimi ebu afi so ama adwuma omu eye o site won no kwa anka e betimi ahadwe wo nti wono na wo film ne de we hu car no beto hye no so prekope and as I see an adwuma no wa ya dru empempen so bera
adwuma ne de egu so a mo ye ne gidigidi and o hwe ahonkeka ne ahode o mo de adwuma ne de a koso pa esan say omo hwe ase kra no be boso ba ko e ko no boso mi mi so no sa mre ekwan no matimi abie ba ko aka ho a omo hwe ase omo de eye asante kase ne be ka de say ko tade e de egu so a enche bia omo be bie sa kwan ne mu de ama eye driver for omo matimi afa so nti ekwali de omu guso omu ya ekoso gidigidi na arewusem we na ababa betodwa ama ekwan na omu ye no ya age edimbode but adwuma ne de omu guso omu ya aban no so abaya ati say kabia efa kwan no omu tres kabia nti adwuma ne de guso ekoso gidigidi pa akwadwo boa kakra nim se dro fiada won mo kwakwa yi omkwayi omamu ni adeade eti kwaba no sa no nipa wo kromu pa traffic won sansa mo chese anyambia posifo aba ho a won mo hwe ana shine mi no won mo tumi abomode ya firi ho very well time incident ni see here anopa be no watching call on kunu ho no ne de mini aba pani be traffic ne na no de omo free yes amasama e be sna kwa akra traffic arch wo sa so no mo so mo free akra e ba be sna kwa nsa wo mo ni kumase no omo so traffic na che ya kudu new plus station ho no na traffic ni bitime ja wo ni na ne say cars na car na e dey accident ni buy na car kesi a enye say bia ofiti ya no atwe free ho wo be hia heavy duty machine na de be twe into police for the omutoyin car no e buy so the construction site on because some excavators ni ade no mo so the boy no mo the police car no e dey free say no oso no man nti no na emu ye due papa enti ma traffic buy but some me no ka say the traffic no the when you cars na free on traffic na abrase the time make us abrase ni say e do e fiada dia oban kampupuni mantemu ade a pani be traffic ne dia no ode some me no ka say kwansu na hyase a ebubomu a enche bia ebeto nti traffic ne dia free some rekọ ekopem enwumre so ne dia minu aba traffic ne dia won mo ebesira kokuma ase ne dia omo be di traffic mi papa akwadwo me no ase wai ne fa wo sia busua ma ne boni kwadwo bafo ene yete ne kan we ya ho sampa ya asie ewo pokua se de bo fanko na meka se nipa ba ko de waye nyamedia yesre se nyame mfa ne kra ensie yi kozia eduru fiada pankran traffic nyasem keto akra se ya no mu ko hiu se ya nan samanfo na fi no masore wo se fiada no ankasa bibia bi wo mu yes Friday so eye mo kire market day so hunte ba sa no an samanfo no so be frem so so atmase wo se Friday ni ye mo kire market day bie ko yini funu Friday no akoye yi ne Saturday enti ba sa an samanfo no so hu enu ase na mi bu so hini ni funu size ne bo nti wo de ani sei no sei funda ka ne bo ne koso omso matum ti na mi busa ne size na omo che say ohini ni size ne be 80 million na ne be kwa ko busa wo size ko busa wo na no de me ko tori akwede Awusia for some parent 3.1 FM ye wi apram to breka se na nsan ba bia wo bia no ye gusu a ye de esomo no ye nto so na ye famo enko jene ne tom na entete asom pa FM nsam twefo ababeto apono so wie yi e chese se nyame amfa kwam no ko fa fichire kakra bia wan hwe ya bronyan ye nya jene ne ye de onu omu a agise odi ni saa jene eni ho na ema na omoto jene okwada so dwom na so mpefem nsentwefo ne omukudi nkomo na omo kire se dollar ni sefa ne bo no a sese kukura na ekukura se na wotwi ye hu se atwi break kakra bie no ama jene bo a ekukuro nya asem ketua nti omukọ omu ntimi nto enti bronya de ne omuka ne sese nyankopɔ amfa kwam na mampani na na dan kwa kufa ne na ban omo nchehyi omo ye no sa ankɔ wano ne ntem so a jene eho be den ewo omayi mu pa Alhaji Santasi ye obi a odi jene dwa pa kwada so dwum one so mpa fam nsem twefo di nkomo echeche nsem mu de kire yen kakra jende no ade a ama eye dian amaye no enye se o ma tum wono ha ba sefa no a yedi koto jende no enu na akosuro sesi ane a mini ukasai sefa ne 20 Ghana cedis 50 pesos enti ukoto ne mano a uba de odi to ne mano mpo a onye wa ha any challenges a yenye wo so yentimi nkase yeko sefa no bebi na ya puta kokwan so bebi a yekoto ne mano enye transfer na esenke transfer no so gise ko black market duty sense mukoto je ni obedru border obe duty almost 2,000
ana nyɛma no nso sɛ ɔbaa yi wobɛte sɛ ɛbɔboɔ gyeni a kane ne ɛtɔ no 200 cedis ɛyɛ currency no nti sɛnea sifa ne kɔ soro no sɛnea ɛtɔn ɛfiri hɔ tete no nyinaa saa ne ɛda so tɔn no ba ɛsisi a yɛde gye 500 nti sifa no deɛ ɛkɔste yɛ damage paa wobɛkɔ akɔtɔ nneɛma aba na wabɛtɔn mfasoɔ na agye wo saa yi wo bɔtɔm sika de bi ka ho na woakɔtɔ sifa ɛno ne yɛ biggest challenges ne dɔɔso ba ɛmi sɛ wei na ama cost no bɛkɔ akɔtɔ adeɛ aba na mmaa bɛtɔ mu sum ahokyerɛ dɔɔso ana sɛbisɛbi gye ne nso ɛno ana ɛnua maa no mu bɛfiri na ɔma akɔtɔn sɛsi a womba koraa wontumi mfa mfiri ɔmo because wodi firi ɔmo no wɔn bɛkɔ aba no na sifa no dwane ane dwane ɛne yɛ biggest challenges a yɛfisi almost 99% out of 100 yɛgya adwuma ɛmi sɛ mobaa koraa sɛ mewɔ fie na ɛne sɛ yɛde frɛ me because change no deɛ ɛwei ɛkɔ no wobɛtɔ adeɛ wobɛbɔ change 150 ɛbɛba bɛwie no na wokɔtɔ change no bɛyɛ 205 nti na deɛ wobɛyɛ no asɛ woabɔ ka nti ɛsɛ wogya adwuma no tum wɔ kakra de nti a sɛ wobaa yɛ ha ɛhwii no ɛbɛyɛ den sɛ gye na ɛwɔ bɛtumi de akorɔ so sɛ mpanyimfo ankeka nneɛma ambom na sifa na ɔma anhwɛ ho anyɛ biribi deɛ a I think sɛ gye ne deɛ expect no yɛnya abosua nti Alhaji Santase ne dɔm ne ɛkɔ ɔmo nkyɛn wɔ kwada so dwom a ɛhɔ na wopɛgye ne paa ne de so puo ɛne dɔm tu a ɛhɔ na amansa nyina de wɔn ani kyerɛ ɛna ɔkyerɛ yɛn sɛ saban ɛnhyehyɛ a wɔyɛ ne sa nkɔntɛm a bronya yi gyene ɛho bɛyɛ den paa ɛwɔ bronya yi ne die mu awusua na sansansan kɔ no amuo no ne yɛtete akyerɛ sɛ bronya nneɛma boɔ ɛnkɔ fam da biara da nti wo a yɛ wɔda yɛ so sa ebi ebedru December bosome na kyɛ sɛ nneɛma boɔ nyame adom so yɛtete soɔ no ɛnyɛ saa na tie na mmom sɛneɛ nneɛma no si bi kwa kɔ no ahwɛ yɛ betumi akɔso kora sɛ sɛneɛ ehunu wɔ no yɛkɔ ɔma no so nan ne Dr. Benjamin Kwadwo Safo wɔno yɛ leading member the Peasant Farmers Association of Ghana yɛna kɔ akɔdi nkɔmmɔ no yɛbisa sɛ aso wɔn mu na yɛ akuafoɔ sɛn ɛna wɔn si bi hu nneɛma fa yɛwura mu ha o yɛwura Benjamin Otimenka Ora Benjamin Christ asumdwe nka ho yo abusua yɛbɔ madanse yɛn sabasan so aka Dr. Benjamin Kwadwo Safo ɛwɔ ahoma no so ne yɛn na di nkɔmmɔ ne yɛhwɛ sɛ aso Christmas yɛnim sɛ Yesu na wo da mu die ɛyɛ na yɛne gyesam wɔn mo tɔ mo wɔn mo tɔ anwa eburo kyɛsɛ bibia bi enkɔfo tɔ de kɔ fie durubro nya saa no de a na ɛsɛ nkokɔ no a na esu enti sane yakuafo ahyase a wɔn ma no dam na wɔn mo ka sɛ nneɛma boɔ betumi akɔsoro Christmas anhwɛ yi asɛ de ehunu ne no yɛhunu ne Christmas na kyɛsɛ anibraba yɛntumi hunu sɛ wɔse yɛtɔ nneɛma no gu wɔn nani kyene ya anasɛ yɛnya ntoboaseɛ na yɛntwentwɛn so ebia na nyame ayadom no atɔ nsupa de agu Ghana so yɛnsan kɔ bi mu ne yɛne dɔ konkodi nkɔmɔ wɔn wɔnyafo yɛ mo ha o Joe minu aba patro ewie mujiri se mo ho ye obi anso ho ye Erade adom ye ho ye pa ye da senso adɔkɔ de afra wa hwie yi abɔkɔ yɛnhwɛ yɛnim sɛ akato ne bro na kyɛsɛ Christmas no ewiase amansa nyina sane yɛdi no afi bia no na afi so de no ye ba bedi na sane nneɛma boɔ kwa ɛkɔ soro no yɛtete biribi sɛ anhwɛ nneɛma boɔ nkɔ fam biem sadia Christmas ne bɛkɔ no no adawro ma mo na mo yɛ akuafo a mo wɔ dwom mo wɔ dwa so mo wɔ ahaban mu ne adeade sɛn na nneɛma bɛsi bi akɔ adawro ma yo meda se sɛ ye ne Peasant Farmers Association of Ghana edin kita ho eba ye nneɛma ho sɛ especially ye ka Christmas a ya na nnuane a ye di no Christmas no titiri nso na akuafo nketewa a ɛwɔ Ghana nso na produce saa nnuane no nti no ya ne ye ne gisi ebedi saa nkomo yi yɛhwɛ sɛ ne nneɛma ahuri akɔ na akɔ gyina efa no afi mu 6 months a eba na wie ye na ye ne Peasant Farmers Association of Ghana yabɔ ho nkae dada ne yɛ ka sɛ nyaade sɛ nneɛma boɔ no bɛkɔ efom na yehuni sɛ ahwɛ kora ɛbɛkɔ soro asene sɛ ne yɛgyina sisi a efiri sɛ ohwɛ a yɛba bibi ti sɛ Christmas a the early generation a ɔmo yɛ bɛyɛ sɛ 10 to 15 years less a ɔmo ani gye
Christmas ho mo ani gye aduane party ni ade no yen local produce ekuafo nketewa produce na value bia enhye danka ho enam yen fa nneoma bi nkeka ho especially yen emo a yedua enye perfume adoko otemenka Sompa 93.1. hello dog abusuamo fanche ya wie ya homa no enim wa ya kura enti mo fanche mo daro ma ya bomode se ya sabasan so aka dok wa homa no so na ya na di nkomo na ya hwe sanse Christmas de edura ye nuanoma Christopher ya na one month to na se kura wo mo moto mo wo mo moto anwa wo mo moto aburo wo mo moto banche bode mankani chese wo bia to no de eduru Christmas sa no a bo ma ya na esono bia na aduane a wodie aha ebi mo kwa jollof ebi mo ya money stew ebi mo so ya akokɔ nam ne de kaka ho nti obi ade nko ɛna na nke ye bo ehomɔden ase ensa bɛka dɔk nso asa homa no sɛ ne ye no ano den yensa nso nkɔ bi mu ebusu ya sɛ kɔ bi ne doctor akɔ akodi enkomo doctor da ma fedi aye hello mo afedi atom wadaro ma na ya tie wo na homa no te kɔye anoma ne te koe na ye nkurase a ye boaboa ye mo ano nti no ye susu se bibi se ebesi na ohwe se na me kana ye hwe Christmas enuama na ye didi ani emo poultry ana ye nkokosem drinks any ade na emu fa bebre na ya ade a ye kraba oman mu the local one na ye no timamufuo no out of preference any taste enti no bebre na mfa wakoma enye de enje na mpempi no as peasant farmers ye hu ni se enye timamufuo no efri se aban hyehyeye ne aman ne hyehyeye ne makwan ema other product se emu a ehwam emu a ehu ni se na ye papa drinks a yintimi nya no na eba nkokɔ a ɛfo ne ye de efri se ye ni kwan ebe ye a ye de ne be ye fo no eba oman mu ene ye be compete nti ye kɔ ye nimu no Christmas ye season no in economics no be hu ni se demand and supply ebe play part sisi ano ankrankran bia wɔ ne fie mu pese otomo woto anwa woto enam na wode ginani wo fi nti no demand na ebe kosoro pa penny say ye beto sa nneoma wo soro a atonfo no so behu ni say ochina bi no menni even abotoye mu say dollar a me kofa ade no ebe kofom anase kosoro enam za ne nti no ma me mfa nyina bia bi a ankrankran ba oto na so ko na ochina me kofa foforo a metimenya nti the hidden information no wo traders no ho won person won ton na won hu timi ye dey eto by the end of the day no nipa bebre na so epu so wo beto sa nneoma wi the local production ye no entimi satisfy sa nipa dodo enti no atonfo no ebe won adwen say won be increase the price as to whether it's regulated or not and the ankrankra bia including even aban emfa ho but enam say ye Christmas ninti no ebe kosoro nti eno ne nneoma peasant farmers ye di to dwa say Christmas ye be di ebe ye dede na emum eba adi sika ye be di be ye emo enu nneoma ebe mana ye de na ebe kosoro yi pa na akwaba ne se no aye ntimi nya bibia mfa ho sane na wo ka se we no enye akuafo ne mom mfom so ne mmadwadefo ne mom ana ya na won moton no sa no mo akuafo no ankasa nsoso no a wo bi ba bato bibia firi mo nsam na wono no de kwakwaje abode no anyambia mo ni sutumi ana yo dienti a nukure enimu no meka se ye ni sutumi kase efri se wo hwe ye ni nuane ho nsam na brofo ka se ye ka bibi ti se value chain ye wo de all ton chemicals all ton fertilizer all ton nneoma ka dia me de kwakoye mafuo na ma produce sa nneoma nyina sa nipa no atoto ne sikam ama akosoro ntime nso mekoto ye no even labor a me kofa no pa ni a me kofa no nso atoto ne sikam ko man ni mu ayedin me twawie ye no ka no fuo nso atutum me de bebe fie no eno nso ya tutum nti at the end of the day no kuani no entimi enton no eboa a ebeko against ono but yenhwe yekoye farm gate ne krasi yekoto akua tonino efri kurokasiem na abaso obeto ye no baye no
ɔno nso owie no ɔde kɔ a yɛnhwɛ ɛbo a ɛda car so ɛbo yɛmfu wɔ sɛm sɛneɛ drivers charge sɛneɛ even tax a ɛwɔ ho nyinaa no obiara mpɛ sɛ ɔbɛstande alone no walose nti ɔmo fata into all these prices nti ɛba saa na ɛde ɛhaw kɛseɛ na abɛto the consumers ne ɛda yi ɛso efisɛ at the end of the day ɛbo a yɛreka nyinaa no temamufo a ɛbɛtɔ aduane yɛdi no ɛne ebenya ho nsunsuanso nti tumi ne nkasa ɛnhyɛ akuafoɔ nsɛm ɛnhyɛ yɛn nsɛm sɛ ɛbɛyɛ ho bibe firi sɛ menua metɔn me mo no 300 cedis per bushweight ana 100 kg ɛwɔ efuom ɛde ma obi ne ɔde bɛkuma ase a ɔbɛtumi de agye 600 700 cedis ɛfiri sɛ me kɔfa me deɛ no ɔbaa me nwura mu na ɛbɛfaaeɛ ɛde yɛ ɛdɛ ɛbaaeɛ sɛ ɔbɛtɔn mmara biara ni hɔ a ɛkyerɛ sɛ meyɛ kuani nti ne fuwɔ yɛate so yɛn nyinaa yɛdi fuwɔ n'akyi nti tumi na nkasa deɛ yana in terms of policy environment no in favor yɛ nti yɛn nso yɛn tumi sɛ yɛde bɛ regulate those prices. Doc, whatever me na wase no be no wada gya wanyama ye why? Yo, me nso me da masipa. Abusuani na kasa ye Peasant Farmers Association of Ghana. Panyipa ya wodi mu ntintimai Dr. Benjamin Kwajosafo and watchere mu se nyame adma Christmas yi die Ghana ya hyase ya ne nyere aboso mu pa sansa nneoma bo no enya de a ebekɔ fom bio. Abusuani ejira we so no ya da ye ho kakra ba ne ba nsɛm ne pia keche de mbekɔ mankesi mabonte so ya tete sɛ ewura bi akɔ wie obi ba de na kɔhyɛ magirin bucket mu ama posifo akye no ye kɔ abasisia ne abedi ho nkomo. Hey, na fido loans say simple sir. Won so di abeto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Edem. Mini or ton drinks or traffic mu so di abeto mu. 15 minutes pay we be di abeto mu. We adwade o we hwan ye o. We pay small loan wa. Ye won ya na wo Android phone. We valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. We first time we ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time wa pagem kosoro wo makosi 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wo yan so wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no no apply for loan. Fido loan l'argent est prêt. As anything the money is ready. Ye ofokwaku medase one family clinic ho me call ya mama hu say ani da so ho mo bibia wo yare bia e bia na wonya nhia wo gefo enei wiase nyina hu adwuma papa one family clinic eye eba no honam yawo de yesisie wo to ase wo na ye sifam say ya wo ya e wo wo sempane e hyehyew wo tia fam a na ye tofo na ye titiriti stroke na achi oni paduane fa yawo e ya ma osisi achi a wo chi na ye wo ya wo kon wo nyini mro so enso nante ya ye den ade se wo kuta poma na wonim say yade akwankro etimi de yawo ye nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade ne wo enti hyene nso se yawo ne ba e ma otrimu nkoto aduro no ma ne nginsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hunim de ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo de abibidro nimde ene yaresa kwaya hodo pi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus mo ye adwuma juada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe mo kira kwan wo Kumasi patase omo ben brother man sport wo estate junction ne so ha afei omo asimfosu hwefo praso aguna so adru ena mankesim fre 0546686817 go www.onefamilyclinic.com one family clinic the pain expert one family clinic abusuani nyina ya resabia. L'argent n'aime pas le bruit. French would say l'argent n'aime pas le bruit. To wit, money does not like noise. We are suffering, we are talking, we are being told that she can't pay the. I said this years ago. I don't realize she can't pay it. I called the Magdalene back. So I come here, Mr. President. What should we do? Let's arise, all of us, let's arise. Abusuan sama makwa babio ba Sompa 93.1 FM ya wi aprem tibre kase so na abusuan yenko mankesim na yenkudi nkomo emra se ne ka kire mu se rabi akowia wo bi ba e de na kwhye magirin bucket mu ama pusifo ache no no ye ne enua Eric Anan one boy amane de fimfimfim antemu ye ne nkudi nkomo. Eric, good afternoon. Hello. Eric Anan, good afternoon. Oh,
Abusia ya hwese ye benya ye nua Erica Nanana oto ye nkrade free man kese mfimfim mantamo na ye ne no akwakodi nkomo Erica nan okay ye hwese ye benya no wahoma no so ne entete ne sa akwala na okowia no adi 2 years na akwala ni di agro wo maami ya okofa akwala na fichiri na odi agro aha abusia for Momra TV no so na mmehwa de uko Facebook wa Sompa 93.1 FM na uko YouTube wa Sompa TV video no da TV no so kwan a ofa so a wo ma akwada no so ne share magiri bucket mu a na nko de ne kwa posifo a kire no Erica, good afternoon. Mejo so mi abeba boy nkoma ba ne say na ma mi ko wi obi ba de ne kwa share magiri bucket mu a posifo a kire no yi That's Rosemi Enrada. We are more on my Sakai and Pempina no, not Yamubuani Obise on Sana, woman is Sebio, Najumufa, Nemum Nadia Mankisma post for in Sasson Mono. In Prempre no idea Modia to just say, woman Najumufa, Sans Ohe, Aquada 2 years in Fishamu, now Ohe Majin Robber, Yellow Ibi, now Omama Bofrandena Shimana, and Shada in Chai, Nemono, idea Mona, now Omo Honoma, Omodio Moni, who be a Metoto no much my idea woman or about nothing any so she area more on us or two ni omubisana samokrana no ankaso on sa so ntino mo de o man pemboa o mo yo madwen so mbesheda na o mo yo mani na mo masheda amonitane steps ntino mo hon mo hwe na omo hu se wura ha wafa ha san nti de mo ya ene se abofra ono oba wonya mfishia no mienu no wetimi amo abofra ne de na hye magin robem na abofra yi kra na yade ane maame a ye ne di nkomo ichima wa wo na chi chese na chi ba na ye keto akra na ono akra o ma ne nufo na emu ho no ti ye opie ye ese oba be ha de ko no hu se ono ane ba 2 years ya mo wa wo no na yade a nka ne pabonifo bi ehwe na wa chene mom ne nyina mu no yade a papa o ya abofra yi no ne papa sanso na abofra yi ne nana bema o mu nyina chirima se yade a mankesi ma for ensa asomami mu na se omo ehwe na waboa amanhwemu akoso omo hwe na yade amra ese no ehwe na ni no se wo se ejeli na ehwe ni ejeli na bibibia enkonkoda de ensa se mpempe be pemfimfimante mu hanma nyoma ekoso no enye ni kakro mu se oman ni mu ode ne mu no wontimi emfa saa yoso na wontimi nchi obi ba ese okwa akoton na na se ode ne kwa akodi ni pabone fo sem ne sa so ntino se mankesi ma police for ensa so ni mo hwe na embra eneni na Eric maame no sa wo hwe maame ya ogire TV su ya de hankofa gu ne nsa akwala no so obo papa bi ko no a maame no mo dam de sa wo hwe no a me pacho brebio na mi busa se wo hwe maame no a police fo a kire no na nka owi akwala no magiri bucket ni nie na se we de so a se de maame wa boda mana kra ntinene eno na libia boga ne no na yemududo na na yesusu se kamea sa ata maame no na adwene mu kan ne mo ne mfi a yensa kan echirema wonya mfihia no be eduonu be 50 years ana wonya na obi enhyeda enhu 50 years sebio okeka ko ompen fie so ano no na sebio nka wonso ye ba tan wo ye oba na wonka sebio wonsunu mu nhwe na oyonko ba ne ba na nka wuwia na empon kan kwankwa e be ma ne mom oba na wo chi abofra ba sebio enwonwana bia kra osanso de ne hye ka kwan ho a yempotemu bia e wo na ese etwetwe aso kakra ne mom ne nyina mu na yade a ma police fo nsa so ne mu a yehwe ese nhwemu bibia betimi akoso na asotwe bia wo ho bia na police fo ne aban Eric yeda se koso adi eche bibia ni ebesa ba ho bio wa yeda se pa abuzia ye ni oboy amane ye different finfin man Americanan ene ye ko ne nche won finfin man temu a watu ye nka na reho sempa ye si man kesima bonten so ana na ochichirim ede eche no fido ye se opebo sia kakra na ade atiti wo ba bia keka wo no a fido fo so ye bia pono mu ede ato wo no mu we ne nye se bia kofa krata bia bra ofo no a no abosta koso ye say 711 na je say na 20 million 20 million na betom ene so de onya 20 ye be twade wa kwa akire nyansam keto timisro so pelong na de asabraba se kra no a fido fo se ne hia ene so be for phone no na obana so kwa bia app store na say play store no download omo app no straight na wo jebosian na wo de sing abusia omo ene so ya sene ena eye haban heba mixture ohun haban heba mixture so no eso ya sene eba ne se malaria pa na etete wa
edro ba ko ye kan for the ama wo eye haban herbal mixture haban herbal mixture se bia wonu mu ato wa appetite na te kokra typhoid fever na etete wa haban herbal mixture ne ye kan for the ama wo food and drugs authority impeding for atum eno na sese wo bia nom onom so boost immune system no enti ba sa wo yo bia e bia oba bu nsa no ya se ka odwe flow ni nsheda mapapa bia haban herbal mixture bebo pa na e bia wo kokete so na untimi na haban mixture ebebo sisi yade egu onimu ase se wo koto ne se untimi nsore bio na waka fom haban mixture ebedi wakagina mu anya na wodwa so misty herbal Colinac, Freddie Mens, Bebia, Edroway, and was se papa. Pebinanum, Nasian Bebia, Obadamasia, Naso Bichimska, Moy Muba Manning in Adia Mame. Abuzia, Yanfamunsi, Sompa Chadiano Susia Gusua, Ya Jejie, Becaho, na fee, Yeniera de Entuntia, 2022, they call. To do any almost stati afeno no money no mu wi afeno e ba ne sei na wo dia fi yankopon adi hu afo fi 2023 enim ne wom esu yekuram erade ye ne tentam e wo sabre ya ye de sede e ko hye nyanka awisia ene ekunafo anumu no eno nti yekura obia sey mo sey anwa sey biscuit sey ntoma sey nkwada ntade bibi bia wo de madasani ama nika sede eba na brabu mu no sompa chede we yese beka ho na ye ne nyankopon ententam say mobile money na obetimi asende a number ni 0598 559802 0598559802 na edino ebeba Terawan Media Limited and I say Blessed Foster ne bebe bia no no asende ato so and I say bia wo ne ma bi and I opese ye baba begia for number CC 0244 834838 0244 834838 we e sompa chede ena ye tonsa ede afro no ye gira we su na wiei ensamo eboabo no ede besom no ye demo asi ha ne asoso ama Rocky DJ ono ne nwom no we so we abeti oti ya opede we so we abeti na we so we abeti na we so we abeti no mo basa abudia bi o mo se be sports fufuro yo mo commentary Oba se de musique ani dio kosi ayam kwa ya semo abusia kokro Veronica Janda kosi asomo hinni ama crunches of mami premeni kwabana kese efiaje wa kwode nana ya Grace won munyina ka ho bi Erica Sari Murphy wo modombo aye na abudia bi wo ba besrae e wo studio hide na sepa wokro MC a won so aye wo PK Rocky Rexford Godfred ni Akiola school fees kechwe nana yawo na afei ima ene tickle munyina friends tickle na ya man sanso ya man sanso kan ya Grace munyina kan na esu abusia yanso ebetena se man sem for panyi yero asante ebo abenedete odom se mo kro Jesus su chema de maye akosia ajewa kodie wate menemenia nana ya abo amalibi aboga yes your friend Sompa Mutia Betty ni girlfriend hwane wa kosia Betty ni girlfriend hwane wa e wo fia ha Betty se ko ya de maka hu bi anti en fa nhemo David kosia o wa che o mu nyina o me de me wa but Betty ni girlfriend na medwene ho hwane Sompa Mutia so wo he o mo size no a Betty ni girlfriend hwane wa o ye tietia na nyanwanwa pi nemo be ma etia ene ya na ye enti Betty ni girlfriend hwane Sompa Mutia okay God ebeji L'argent n'aime pas le bruit. French would say, l'argent n'aime pas le bruit. To it, money